pɛ ɛsrɛm ampanifoɔ sɛ ba sɛ ɛni sɛ ɛborosimɛnum ebi afa ba ɛwɔntumi mfa hɔ ebɔnkum so asɛ ɛna abɛfa apie tables na esisi ntɛmɔ no yɛde nsuo asisi saa tables no nyinaa so ɔtɔ sɛ sukɔm de wɔ a wɔasɔre akɔ table no ho na wɔakasa so ayi bia no. Yo, sabe, ya papa, kodo ofre, usu efre ye. Dina dona. What's say about Simon? What did Sunny I said? Hold on, I see at the Oh, Joma say e fa kuna fufuro bia meka ye wa ha no e ho afa bufiansi e pono ba ko pe e no can the measures egu akwam ye pa said obia tete no social distance no e adwuma yi and if social mama wa na ho no and receipt no e baba na ya be bi ama man send na wuri se ampa osuso aba na kwada ye MP NPP for forestry for